Genesis 10:9. Na Onyankopɔn hyira Noa ne ne mma na ɔka kyerɛ wɔn sɛ, Mongo na monɔɔso na monhyɛ asase so ma. Na muhuhu ne muhusuro mmra asase so mmoadoma nyinaa ne ewiem nnoma nyinaa, deɛ ewia fam nyinaa ne ɛpo mu mpataa nyinaa so. Monsa na wɔde wɔn ahyɛ. Deɛ ɛkeka ne ho a ɛwɔ nkwa nyinaa ɛnyɛ mo aduane. Mede nyi nyinaa mama mo, sɛdeɛ mede nhamono memaa mo no. Nam a ɛwɔ ne kra ɛne sɛ ne mogya mu nko na mu nie. Na mo mogya deɛ mo kra nti mebisa. Aboa biara ensɛm na mebisa. Na onipa ensɛm, obiara a ɔyɛ ne nnuan mpɔ nsɛm, na mebisa onipa kra. Deɛ ohwie onipa mogya aguo no, onipa so na wɔnam behwie ne mogya aguo. Ɛfiri sɛ Nyankopɔn suban so na wɔyɔɔ onipa. Na mo deɛ, monwo na monɔ, na monyɛ asase so menyamenya, na monɔɔso wɔ so. Na Onyankopɔn ka kyerɛɛ Noa ne ne mma a ɔka ne ho no sɛ, Na me nso hwɛ, merema mapam atim hɔ ama mo ne mo asefo a ebedi mo akyiri, ne akra a ɛtete ase a ɛka mo ho nyinaa, nnomaa, ntɔteboa ne asase so mmoadoma nyinaa a ɔne mo wɔ hɔ, wɔn a ɛfiri adaka no mu nyinaa. Na mama me ne mo apam yi agyina hɔ, sɛ meremfa nsuyiri me nsɛ honam nyinaa bio, na nsuyiri remma me sɛe asase bio. Na Onyankopɔn kaa sɛ, Apam a merema no ada me ne mo ne akra ate asefo a ɛka mo ho nyinaa ntam akɔ na nsantene awo ntoatoasoɔ no ho nsɛnkyerɛnne nie. Menya nkontɔn na mede masi mununkum mu, na ayɛ me ne asase ntam apam no ho nsɛnkyerɛnne. Na sɛ mede mununkum meba asase so a, obehunu nyankontɔn no wɔ mununkum mu. Na makae mapam a ɛwɔ me ne mo ne honam nyinaa mu akra ate asefo ntam no. Na nsuo annane nsuyiri ansɛn honam nyinaa bio. Na nyankontɔn no bɛba mununkum mu. Na mahwɛ, na mede makae daa apam a ɛwɔ Onyankopɔn ne honam a ɛwɔ asase so nyinaa mu akra ate asefo nyinaa ntam no. Na Onyankopɔn ka kyerɛɛ Noa sɛ, Yei ne apam a mama no agyina me ne honam a ɛwɔ asase nyinaa ntam no ho nsɛnkyerɛnneɛ. Na Noa mma a ofiri adaka no mu firi adie ne Sem, ne Ham, ne Yafet, na Ham ne Canaan n'agya. Yenum ne Noa mma baasa no, wɔn mu na nipa firi pete asase nyinaa soɔ. Na Noa firi ase yɔ okuya, na ɔyɔ bobituro, na ɔnom nsa no bi, na ɔboroe. Na ɔda ne ntomadan mu a ne ho da hɔ. Na Canaan agya Ham kohunu n'agya adagya mu. Na ɔkɔka kyerɛɛ ne nuanom baanu no wɔ adi hɔ. Na Sem ne Yafet fa ntoma. Na wɔn baanu de gu wɔn matiri so nam nkyirinkyiri de kɔkata wɔn agya adagya so. Na wɔdanee wɔn ani kyerɛɛ akyire. Na wɔanhunu wɔn agya adagya mu. Na Noa ani so tete firi ne nsa boro mu na ɔtee deɛ ne bakumaa no ayɛ no, ɔkaa sɛ, Wadome Canaan, ɔbɛyɛ nkoa mu akoa ama ne nuanom. Na ɔkaa sɛ, Nhyira ne Sem Nyankopɔn Awurade, na Canaan nyɛ wɔn akoa. Onyankopɔn ma Yafet asentrɛ, na ɔntena Sem ntomadan mu, na Canaan nyɛ wɔn akoa. Na nsuyire akyiri no, Noa tena ase mfirinhyia 350. Na Noa na odiiɛ nyinaa yɛ mfie 950, na owui.